Hiob ti 14. Onipa a ɔbaa wo no, ne nna yɛ tiaa bi, na ɔhaw ma. Opue sɛ nhwiren, na wotwa. Odwane sɛ sunsum, na onyina. Na oyi so na woabue w'ani, na wode me rekɔ atemmuo mu w'anim. Hwan na obenya ɔhoteeni, wɔn a wɔn ho akum no mu? Obiara nni hɔ sɛ woahyɛ ne nna ato hɔ, na n'abosome dodoɔ wɔ wo tirim, na woatwa hye a ɔrensan ho ama no a, ɛnneɛ yi w'ani firi ne so, na ɔnhome nkosi sɛ obewie ne da sɛ ɔpaani. Na dua mpo, anidasoɔ wɔ hɔ ma no, sɛ wotwa a, ɛbɛfefɛ, na ne nnɔbae remmɔ no. Sɛ ne nhini kyenkyen ɛfam, na ne dunsin wu dɔteɛ mu a, nsuo hwa nti, ɛfefɛ. Na eyi man sɛ dua a wɔatɛ. Na ɔbarima deɛ, owu, na ɔbea hɔ, na onipa gyaa mu, na ɔwɔ he? Nsuo firi ɛpo mu dɔ mpumpunaseɛ, na asuo nso mem na ɛwe. Saa ara na onipa kɔda hɔ, na ɔnsɔreɛ. Ɔsoro nyɛ ntwaa mu yi, ɔrennyane, na ɔrempusu wɔn mfiri wɔn nna mu. O, sɛ wode me resie asamando ɛ! Sɛ wode me rehunta akosi sɛ w'abufuo bɛsan akorɔ ɛ! Sɛ wohyɛ me da na wokae me ɛ! Sɛ onipa wu a, ɔbɛtena ase bio? Anka m'akodie nna nyinaa mɛtwɛn akosi sɛ me nsakyera bɛba. Anka wobɛfrɛ, na me nso magye wo so. Anka w'ani bɛgyina wo nsa ano adwuma no. Nanso afei deɛ, wokan m'anammɔn, na wunyi w'ani mfiri me bɔne so. Woasɔ me mmarato ano de ahyɛ kotokuo mu, na woakyekyere me bɔne ano. Ampa ara, bepɔ mpo hwe ase yera, na ɔbotan nso twe firi n'afa. Aboɔ nso, nsuo funu mu, ne yire pra fam dɔteɛ kɔ, na ɔdasani anidasoɔ nso, woma no yera. Wotintim no so ma no twam kɔ. Wosakyera n'anim, na wusum no kɔ. Ne mma nya animuonyam a onnim. Wɔbrɛ wɔn ase nso a, onhunu ma wɔn. Ɔno ara ne honam yea nko na ɔteɛ, na ne kra di ɔno ara ne ho abooboo.